Asante Regional Chairman of NPP. Owura Bernard and Chibu Esiako. Yeah, but it's a brand new friend Chairman Wontumi. And so I can't Adom ya. Now, Omudi Dr. Alaj Mahmoud Bamia Achi. And so Abba Bedu. Now, send your dumb airport so I don't know. Nana, and you're the kid to cry. Sir, okay, sir, I'm sorry. I'm sorry. Is that obvious on your can and I'm sorry. I'm sorry. You're going it. I'm sorry. Dr. Alaj Mahmoud Bamia, Ebusu, I want and Chamia, what church ya? Nananum I am for. Sasso Anna, I'm a coming name. And I'm from Kayasu, Akasu, Ebusu, at Chachia. Now, Eben for Epopatasu at Yamobo, Namasu at me at Nasim. Now, Sunday, Quebec so asked them as a police follow and what. Now, I am Fiono, Emu Entimi and now. I feel no Emu Entimi and now. Eti, when you're former Deputy Speaker of Parliament, Adom TV, which I've got Nana Damasi, I'm a Asante Mamponghene. The one year, Sani and Anano, 1 year ago, and Sabiano. Yea, Asante for Yeti. Who friend to my Patal pass means I was so friend to Mano. Oh, and our lawyer 70 times. That's Media him quite so. You will be quite of him. Media maybe I was be friend to Makobia. Be friend to Mako. Ejuma lawyer, Juma, they be also water. I feel Parliament and so on. Punyano, sir. And to be friend, the manager winning from me person. And then a year across the again, I was there and milk no way in the bandit. A Monday, a Monday. Sabia Monday. I'm hitching the ability to be a chief. The also man ranting or heading bar. Say they are better also. Ranting Trifan and also. So, they'll see a Monday and the Mr. Pard. Honorable Michelle Johnson is so. Michelle Johnson is so. Honorable Joe or say Joe Wise. And I'll say anything come on. Now, GD4 Swaba. We have a payer at Adom. No. Was so eti obakona ni GD4 na kodi nkomo ani sane odi kan aka che wono madam Roma jumedi a esi wa se ni na enipa asori ko bebrebe aba na yenuanum kemofo na yenuanum GD4 so aba bedru omo so ebesi akore ni GD4 so ekodi nkomo ye hwe GD4 no aha edi yakọ GD4 no na yene womu akokasa enipa de wona amua esomfo ne enuanum kramofo awa ha akrisofo no omo wa ha eje sei yenuanum GD4 so yemiadum omo wa ha yenko omo so nchen na yenu omo so nkodi nkomo na aja yeche kwankwohwe omo GD4 asofo na nkasa omo mpanimfo no ana awa ha na sese wo a wo hwe wo Adom TV no aye Mamponghene de metime aka to say obi odi dwumadie bia wo asase so bia hu nipa bia wa omu bia hu nipa wa edi sabre de yaba yenuanum GD4 num na eno mabedi nkomo akra yami ade hye mu adawroma medi de agya manso bajo odi ni say ye fem odi4 Daniel Eji Mampon Asante Regional Head Prophet Daniel Eji and I'm when a prophet and yakwan in channel, where many are cry, Mishra, the Missava Kamania, when you come Missava Kamishra. Whatever Roma, more Mampon say, as some I see, Madame Roma, Muna GD4 Muna Mosumaba, I did a Mosumo Kama on our more Adom TV, so Roma. Yo, yet the Ghana mine, you as a man, you know, say, near toy and in a toy, you know, I need to live judge of 1 penny for near why. Na yeso mine so omanyina megyae bia na yenkora ye nanano so achi asondiem edamase mo no de me ba de ene de me hu ye ne se ne de mo mpanifo no kwana ba ne de mo ma ne omo mo de machi ya omo nyina ajima ma bia na omanyina ba bi ne ba ya chenti mebere so asore ko omo mebere na ba e mebere so asore ko
na ye twa mpanifo no mebere so omo nam kwa so eba ati ye da say sabre ya me no ka say ye nuanu magidifo na ya ba wono enchen na metu mani hwe mecha no ma brane e champon ma won se no so aba bedru ha sei wo hwe afa ne wadru an ma ochia e wa ha na medawro ma aha wo hwe ni ono so anadru an mu a ochia na nui obai na wonya dru ai sei die ani behun se former MP also Edinachi ewo agogo MP lawyer and the Apia Kubi also Edinachi odineba etimam here wa Adom TV sabre ani era ana bedwa mame de mini lawyer ebekasa era lawyer yemu akwa baba Adom TV so yeah nua we de ene de we ba here ba wunja fe na so baba bedru an baba bechia yes ebia no bi hwe me ye hwe ye huni ba ko be se ne ekasa wo de enyu nyina nchen na ajaw na mo nchen kwato abe ye ne nyina nchen ye ne ekasa na mafo huni bakura amafo huni bakura ne ekasa aman ba jaw di ni se wada roma do hwe ebia no nimu andi apia kubi ene emidin na me bo yewra bra champon na chidom pa eti anuti ene ne ye be che na nanom na ya bayi nananum ade ato wani no ebo ma me yi eri si dia bai na gese mi tie wa se ma na gese oni honorable brother champion ene nam honorable brother champion ya dia no oni ede no ko yo ya da si bi ega ye duru anu ma ya wo se oni re obo ni chidom aha abe wona omodi na chi eba aha ema omodi eche eba anya agro Messi c'est nipa ne pa eba no mo he enya agro mo he no enya agro ape yanko ehun se dom ebi eba wa onu na yanko hwe wona amafo atwa won ahia edi asem na asie iti yanko na yanko hwe adekro asi awo ho aha na ohia enipa na ocha bana yanko hwe dia omo so ebo enipa dom omo so ekwo no aha nati ohia dia na yehwe die na ekwo so ewo ha na yebenya na kamara roma Mese se ohia Adom TV na ohia obebia ohia ne ehwe firi no ohia firi Asante Mampong ani Asante Mampong amahene doti yie ase ana ohia ani de ekoso ewo doti yie na ase ene obadam ene odampem ene obadam ekire yame adoma obadam ekire yame obadam pem ekire yame adoma Asante Mewra wote kokoso Asante Mewra eba bepie mu ha na sta omampani ono so ani go ebrewa aba bepie mu ha edi wo wi an jabe ya igusu ati yema e wa se no o ma je se dwumadie ni se ne embo so mani pa nya meche so o ma kra omampani ene Asante Mewra ewra ema ha kra no o de aye e go no so ba ekire yame adoma nega sa ane de ne o be se ni se ne ane ba ti se atwum ejo ma ti cheju medie ni ma ti cheju medie ni o ma ti cheju medie ni ani o ma ti cheju medie ni aha o ya na gese aya amampani abedi echira da ana ene ne mpanimfo na eduru anu a omo abechewi a afei na ogese omo kwakwatena ase afei de omo kwakwatena ase afei uji say ai wo ohemu a owo asionti afei na oba o chiawi a na oba aha no edi sabe de onye mfiri wonu mo mai o wa sha afei obeba edi mo hu ye ko esoro no enche ye be wura fie ho eche ye be ko edi
enti ese ya wo ya yɛkɔ ɛsoro yɛkɔ pepa panifo ne tie no yɛkɔ yɛ ɔmo a motete ɛsoro ɔmo a mo ba amdo manim yam bɛtɛ akyire yɛbɛkɔ akɔkɔhwɛ ɔmo awɔ hɔ enti ese ya ne deɛ yɛkɔ soro aha na yɛkɔhwɛ wɔn a ɔmo adawro Eti manya honorable Kojo Pankroma ewa hanom. The MP for Ofuasi Ayirebi. Okay. Eti honorable. Dasibro sebo su. Sena eyi ebo oni Dr. Mahmoud Bawumia ekotoge mufa. Sena onim no Asante Man oman. Ye mfa Asante Man ni agro. Na ye mampeni abedi ekyire Dr. Bawumia. Ne papa ne Asante ne papa ne Mamponghene abrebia oba Asante Man mu a obekọ menhia kochia obesan so aba amani ampon ahemfia sei na obi anim odo a eda Mamponghene ene ne ntem ti oda ne benkum so no yedi kan ba ha bebisa se dia yatete no on from memo no enokora na penifo man asete se enokore nenne na ye be ne dot ye ti na wo se ono so oba na one ne be dinkra yedi kan kodem mana kohwe opani ne dinkra ama no kose na fi no oba betene dwom na amania Mamponman ne Asante Man nyina edi no ono so aka homa yedi ofi ase echi am se beye meet beye duasane ontumi ntena ase afi na oba beye na watena ase na ede na Dr. Mahmoud Bawumia ede kaida sibro sebo si afutuo pa ode ma no ono oba ne yenyina yie ma ne mra mesram yenyina yie afutuo pa abrebia no ode ma no se bibi kire na dwen a oba no ho ba beji afutuo e wo ne ho eno ne ade ba ko a ode kai no papa eno ne ade a minim se abreni abrebia no ode be kai no bara se pa nti onwanya fokojo Pankroma mara se badwani ma ade hia ewo Ofuasi Ayirebi ana mte se no atwe enkomo no enti enkomo ne nyina efa Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ba waba na ons ba hwe da sebre osebo suyo tosmienu ani achi ebra etwatwo kra wadi kaka akyerem ayonkofa kase da eya doctor ane da sebre entem se no osimi adro no edefa se no bu no edefa so bra no ase edema no ede efa na se lepelfo aya no se oyo ba na akohwe da sebre osebo su ani achi ewo empemu a eni kwa so di chen atukom oba watcha osoyim South now mobile phone so be at the eto. Now run namu empabo and sell out me body ura Adam credit as Sibre or Sebosu atu and Pem ahon. When Naka Asatima Amamra any amania ehom. Now the name Titiba say, Sebi Obi Quatra for the BFM at 12 or 10. Ebobi Quatra as Sibo any was a tram and for in the case say ehom. Ogusu ewo amaniampo ayimfie yanwo Asante Mampo. Nina ayadot ye adiama da Sibre or Sebosu to sumienu. Asante Man wisi ahire otumfuo bankomire sanso ana Asante Mamponghene ya sabre bridge kese abo Asante Man bridge kese abo Asante Mampo na bridge abo oman kana nyina ayawra usam adema omama nyama na sai abofo agye eti kwasi ohwe me ntia me ho ya fe e ma ho fefo bebre aba eti mini bi eni nkomo mini aba me mo kwa baba donti ya ne minim sa mo ya Asante Mamponghene sie mo nya kwa kore nana no na e ko share no but then see e be sa aye no say na e ko ma mo so I kama bi aye kama na no in papa enti second you ma party sa na e bi enti na no sha nyame ati wie fu na makama ama bi bia ko so kama mini abere se onyili papa wo be yi asede no wasia Messi amamre bebre Asante fire amamre ni bi Messi eti amanfo ehwe esu no na ebi so esua de na epepe so ya duro no senior MC edima ye dwumadi a ekoso yi menua ohene dwomo na nupo edipado no andiom de fani idikogo
Minia, what you man, if Fibra or in a top form. A year in say, any young say, any sooner. Kogu enokre na wohwe edomo a aba mampoa ejeze bridge abo na eye nkrofo nwanwa se yesie da sebre entam sei nenso amamre ni amane kwan mu no saa na nkadote ye no ye prepare dote ye no se de beya eye ankobia adonten ohima abusuafani ani na nanu besi ohimfofo na wohwe domo a abedru mampoa ejeze ni patitru bi ewu ni papa ma bi ewu nti abeda Ghana mayase na wo enu ase de nsuo no eya enawie mu atena na wotimu se pribi wo ho a pribi di akira eba enema ahodo a nkrofo di frama no ne ene ahemfo aman ahodo no ma wabedo no ajase mampon atani minim se oti akodwa so ene wadani akodwa na to a wo di chiame ewa ye yase sai na wo keka enuoma wo se nka wo ye ene de wo ye ebo Kwadaro ma yesom me man hene na afri mu no ena akonnwadie so yesom enu ntina ese me jai man kobia se nyina mpon ankobia hene ene anyinasu afra mu no di kro no to na me so mic mu na me som e ma opem so hu se me na koa ne de hye afri mu a ese me som se da sebre o se bonso ye gya no kwai enu ntina ma woro me niam nyina agu ho a me som se MC ede aboa eye Asante Man Ghana man ne mampon man enche bia beko yanim ma usa konfo na sa hyase ekom ne mom se bibi atochima ewa yiyo ehu a mu na esimu na so a mu de ho chia metu behu bibi ho no anko ye bibi wo se ye hwe nkanka wo kina atitiri na aka ni nyina beba enura nyumre no na mampon man nyina complaini sanka nyumre no na nka bibi wo ha enyumre no bada nyumre no live band obibia ama enu nti na eyade a eno nso eha mamponfo kakra afei akonfo no ne enim se nsuo no ombe kekere enso so nyame na eye niema owiem na de amamne ne niema no nti ewiem atadi medase na akwasi na me se aka enkasa okasa chi ayo benya asem na ye da sebre na fo atu abese no atu akono ni bre frisa Asante Man ni nyina yo tosu mienu eye nifa ana da fom na Asante Man no sabi onya bibi kuma bi emu aman hene nko abura duosiansia na aman hene duosiansia konfa no chi ni se tu odi kan chichire ye na bra ye ko de nchirako ye sra se konfo se anie se tutu nkobi na hwan no obedi kon no animo boy ya na ntuo a wa Mamponghene ana kan ye se anie medi animu na me de mekra abo afode ama Asante ontutuo onto ajan ontore okun no oto a eti akukudu a boy ya na ntuo enya ye no odo Asante Man adwene Asante Man ho ana ne nya Asante Man kama da se bra suba no so be ya ne die to aso da se bra ba ye edu baby Asante do odi animu eye na pokuare ya watwa mu otumfo pokuare woto ye wono na hwe akire e make sure say bibia beda tote ani kwasisi yi yewura Asante ni se tu nyam kase amane bai na no kire eye odo opepa akukuduro aye nananom ade ti kire Asante ndi do Asante na na se da sebra da fomu a enya nka dum ma eye nkirima no se Asante ni nyantu mafra Asante nya yomoka Asante nya chachao wa mu Asante se mu ahia wa dache wa nka yenso abeka yasere ebisa nananom ba be yebi ana nkirima ye be yebi atoaso na yam yewura fridi nananom ba ye ya ana ni amakura nka ye efrise adwuma kasi adwoso twenobo akodua wa mu ya wa mu sisi esintumpan so a etuba ya ye esintumpan so yi anya ne fane ni dentia wasi esintumpan so na mutia anya mo nka ya se mo nananom be ye bi na mo so ba bi atoaso eti na me ba ya me kai wo mo si ya nananom be ye bi ne yanso ya ba ye bi atoaso Ama de fa so amiemu amanchima abatoaso me de amero kwa ni se ena no Bible was say mama mofra ne kwan no mo bra me nchen empani to ne sa no enkola diam na ekọ
na si ama nkola na amatete atempon ne ho a enipa bebre be dada o wa mu ye o mu si yasom ne de anya obi de na ye obi nso de ba ye sana konfo de animu ana asofo de animu a yanso konfo no chi de animu so obi de ba ye wogu nsa ya ino mu egu oyela ye egu nsa wa mu ba ye cross yi no mu de dua asene yanso cross yi yansene bi ya de dua no asene nkonwa eti obi cross no ya wo so wakonwa ye ene mu mi antwe mofra ne mra ye ho ne enkyira wo mo niama no a ayira no sabio wo ya wo mo se oben wo nananom akonwa ye bekun nananom be sei konfo wu sofo bawu ama konfo bawu na entro ne nokura ye nkanti wo ye wo mo se ene sofo bawu de anyame na afre no efise nyame se wamfa bi anko a ebra ne beso onya binyasa konfo ba ko wu ani apa ba bi de akɔhye se the wages of sin is death just boni akatua no owuo konfo nyini cha yasi nyame ba ne bre amana sesana dwen sofo nyini cha yasi nyame na ahyira no ne nyina ya na ada menka se wo sum nyame anya obakwa asɔre akwa asɔre obɛyɛ kramosom ayɛ kramosom na mama mfa nananom dia no nso ntoto fam efisa sabio konfo boni a watena yaafo ho ama konfo ba ba yanyina yipamu nananom nkonwa ya ne anu omotena ho ama broni kwakwa kwasi broni afa tuo artillery se de ba ya asante nkonwa bo ayam yetimi twa broni ti eti ye free ho dia ya bagira me kan chirima asɔre ne de mbakɔ amonko ensaguo no so ye pa na ensaguo ne yewura ho a yenkum nipa eti ya monfa nkola ne nwura nkonwa dam ne bi efisi ye ko ye ya bompa ya ya si twedi ampɔkɔ ame enya god ya ne aka ne twi ye wi ya si asase ya efisi asase ya na me yaduane die ye wi ani afra nananom nsamanfo se de efra Jacob efra Joseph efra Abraham wo nyina ya nsamanfo na won ye Israel nsamanfo wo nananom de aso won pe na Israel de na apɛ ye di asem ni etimesere enenchirima mom ye mfa nananom de na nya adwuma na da chi nchirima no ebeka ye okatache kwa me afrifa eno no na motese ye no adwetwe enkoba no ne nyina aye da sebre osebosu ya otoso mienu ne dot ye ase ena ye wei se wohwe se ne adom ye ka se asante your manya na sebe ya kria no fafa keke asante your man e ma ne wiemu e kire se ewie bi ena ewie sebe no ka se me kom ya ka se edeso mahema eso ha edeso mahema na otutu atuo no o de di domanim ekosa na nyema yemo akwa ba eba Adom TV so ya eja we de na nyema wadawro mo ebi amanfo esi hwewei e besi ati wo nkonwa din wadawro ma Efram na ya asanto otoso mienu edeso mahema na nyema me se ade atowe ato Asante man ene Ghana man nyina ni imedi e ba ye efi eto it is edi kan be sabre wonye wa home ebia ukwo na woba na wo ka cha wona ehwe wo wadawroma ayema ya mega jo mo ani se da sebre wa haye papa da sebre anyare ya nti hye de te ani so ba mo e de na ba kan ya be wo ye me kwa mi na boy ma de ade ato ye ni ye de ye wo fa osi ye wu de ye nka ti de ye sre jamfa sa chira na ye kura ya mra no me boy na chira me sham na ya santo ba katolika sie no ma to bi amra na ya eche mo na batu eche na batu tuo e ba cho ana eche mo ya agro eche mo to batu tuo na ya na wase ewo Adom TV so nya ebrade ma ani eye adoso mahema ana ete nka amalawroma woni e kasa otutu atuo ya me Adom a eche yambo a obatutuo pa ma ba won te tutuo no e won ani na yakwo aha ne yakwo hwe de esi e wo ha sei e de ne yakwo so ho ebi ana omo ogro yakwo hwe wona ogro ho na wo so wonya bi ahwe e ho no ani yakwo hwe ade ho no ebi ana yakwo na
Ebiana, I am common now, but who say, Ahima and Econo. Where do you remember? Nah, you know. Okay, any million ever Bacassa. Naimanum, wait, Amahimanum and the Ebro. I bet it. Airport, I say. Now, young Quanian already is so. In the part, you push on. Young Quanian the crack, Aquaria, you will refuse. You better acquire the praise you. Now, young Quanian. Now, you acquire the crack, is you. What I don't know, you heard the issue. Niggas, I don't know. I come. Nananum, I'm a man, I'm a man. And yet, Anna, I come, Anna, almost come. Annie. Sabe nananum bi asra kwan nananum bi asra kwan amoko nananum bi asra kwan ani nananum bi asra kwan nananum bi asra kwan nananum bi asra kwan abi hey we dey eba na imanum na eba se na ahofɛ no enya asam ketua sɛnea yɛtim nananum amahenum edi yɛntwe nkɔmmɔ no saa bere so yɛbɛba na nahemanum so na yɛne wɔn so ayɛtwe nkɔmmɔ na nahema wadawro mu midi de agya manso Pacho from your bar him as Angroma and the Makotoko Ukuma Pim Baba and the Dri and Kenisa Mekasa because was shimmising a messoa and the man and they are kited Titi will be cut to a bit Nanka Dr. Atibrukus our president of and the Mamma traditional counseling or no and Uncle Jinaha to Abesono Nabi Binti was here China on in your bama bepi moaha. Wadaruma, Oja Enzima Kotoko, nigga say, Enzima, any Asante, Mumiano, Moya Ecro. Now, the Oka Yami de, I want to say, I didn't know, I see, and a man, I was going to was a carcassa, as some may say, Nana Mamponghene, son of Sinimo, Naima. Nana Mamponghene, Minimono, sir, meba, and I mean Nimuni, sir, Mebusium. Because Nana Mampong, or Yanzama for Yabapla Cope, and the Mani Asante, a Chakabianim, and Tinzama Kotoko, Santo Kotoko, and Nutina Mijina Hay, and Tinkosa Dr. Tibrukus, and a Jina Hanawakasa. No, I'm no Arisanano, at the Amami be been to a China, or Niniapen, Niniakatua, Asante, and a Bepiamoa, and two Framia, a Yanuntina. Nana Mamponghene, your beer. Me pana samodo do many a will I bahaswa. Yakasa bako potion was a blah blah blah. Kaete and 88, Mr. Menka was a camera bako pet. May I got it abacro sema. And the ma kotoko. Asante, Angwa kotoko, a yadia bako pet. And papa munim. And then I'm a four no munimono. And no munim sanzema. And a yepanini. And sana Asante. And sana dagomba kotokono. And now Mamponghene. Oh yeah, Asante Enzema, Yenuakatua. Two beside Asanati. You hear that Sipina, one more family fellow than Nakabet, Udina Saka be a mamma wanting. I have from by him as Angroma, the second. Nayano, Ashidiano, Tamas Antiphonu Tutuono, Semani be Antutuo, Yaya the Ashidia and a Quacono, and then Ukua Pema, a Pemaba, because Samakita to me, Tetiabaco Semono. So be yale, near Cassian Fan and Quanzama. Or what? Now Yam Kajan is only answer. Oh, yeah, we are day, and ye. And Asante Fasika Jano, Mampon Fast River. Nansamadia, near 4 2 no, and Tian, a son from a Kitadia wood. Tinem Kitaridiano, and Tiaridian Sanzama for Yawadi Papa, Niam Fire saying, and you know a bedroom. Thus, Yenasipi, and Wakasa Manigi. Wakasama, Eniaje, Edawasi, Adom TV, so Edawasi.